na mo abronfo bloggers ni bia mugugu Ghana no mo de mu jimi no se mo anja jimi na nke kama no atotom wo ho no ma mo behu ne mo nkwase se ne mo ani sane wo mo so a mo nwa twe camera si mo ani ma ena abrechefo ena mo na mo di program ba ena abrechefo ena mo na mo di di ate na abrechefo mo jimi no mo kwase ya eni jimi bi di ani sane no abrechefo he wo so obi wo abreche no o kana dwen a o kana dwe because ohia sika mfiro bi ahonom ohia sika mfiro ohene bi ahonom ohia so obi amema niska because abroche na we abanya da woroma jama abanya da woroma tutu ni kuro ni yentu wo ma ubenya adwuma aje Now for your previous video na ahinkro president edin semi betutu dwa ewa bra na yira kotokohene etu kwan na nkofu betan social media so frudu hadan sem na ofrijato ene nkrofo hini David ne mama bamo ne nkofu aka aho ye nti wo mo ba yo bekeka wo mo nsem no eno unya yenyina yenim se eyi ehi ama yira timi koma bibia eye kama eno no mo de afere mo tom ba bi na asama abrante ne be kan na kenya asem bia so so omo ashase a omo asonimu a ene enya asem keto akwa omo boni mpredi mu odin na mama basi ne kokwa apai se boy na kokase edi ebe ntina omo hwesum focus on bono na omo ka asantisem na yenti nsem a abrante ne di tu dwa ne biem no na akire yehwe de mama baso so e kan yenti ahwenko president nsem no ene Otumfuo ya che no ene ho no so yo Otumfuo ene o ye kromfo ene o Canada yes enti bebrebe ya mo kan ye ya mo set allegation ama binu nkura afa ho edie rosagefo atem like sansem na mo keka ye nan kasa mu ya ade ne firim edede ne baaye emfa so be ne de bra abonfo de ade asem na ye serious o se woyi wonim pa se o ko amabono man a we nyina hia se kura de ye se politicians bi na hemachi na mo keka sa obi so se ye rosagefo si ade ye fedi adwuma mbado otene ba bi onka bi shem onim wo hwe o ye won niam a wo se ye ka bono ha ensem polo ensem wa ha ensem wo mo ho munni mo ho nkomo won say asante for use strategy bi beginning no mo say wake up na ye kono ena Otumfuo kwakọ ginam ahwama endiema open prayer na ade akoso which no yin say enye sa na tie Otumfuo nya kwanya a woni business people gurus ogorofo bi a omo peso mo de omusika eya asante maye ena kwanya abase Otumfuo ne omo mehia o Canada no munye meeting enfa asante man koso ho enye we kapwasem okọ for business purpose ohwemfo yina twagusu ya asikafo atopono a ne a oye chairperson our team ayo Otumfuo obekọ Poland no yese Poland aban na ato ne nsa afre Otumfuo which no yin say eye obi ni kuno ena omo ye omo business omo ye omo fundraising ena omo ato omo nsa afre Otumfuo twete kitama no ena asantefo pese Ghana for pay attention to Otumfuo akwantu a wo tuo no ena ye fan strategy bi so ena ye beka say Poland aban ena ato ne nsa afre Otumfuo Canada aban ena ato ne nsa afre Otumfuo which no yin say eye business meetings ena Otumfuo ko munni mu fi asem nansen wo mo ho ensem Paulo was say ka ho asem because of Otumfuo meeting okoye o Canada na we enkrofo afa ho di ewro sagefo atem yes bloggers amwo bono amokasa mabono ukodi unkomo a na se wo hwe na nkomo na akodi no e de chaos beba enkrofo ye ro sagefo picture nkoto wachi e mani pa hunu bi e medidi na tem asem pa na mene mo kan mo motete abrochire ho mo tetete abrochire da ba na mo kan mo ho bom se yenso yen invite ohene ba ko mfiri bono se mane mra abrochire ho one mo metena se endwendwene bono man ho mo ye bida mo tete abrochire asante hene tu kwan a mo ni di nachi ehwe ne ekoso mo betumi aye bia ma na ye fe se nkanye abonofo ma no epem asem a enka Otumfuo control we enkanye hit mo na maya ma na hit ntia ye mo na mo hype sa control we asantefo na ankasa na omo di omo hene no ense we omo kan dodo wosen eye mo abonofo yi na mo hype Otumfuo saa ewo saa control we ho enso mo anya hwe amfirim enti mo nso mo pese mo ahemfo no tu kwan eye mpuntudwuma obono ha ade na mo support wo mo
in financial way. Aden na mo hwa wo mo. Aden na mo so wo mo so. Bibi aboko. Eshem. Say uram. Ai. Ukura mu hene te ho. Wo yi wani ama no. Obi so hype ni kura mu hene. Wo adwa bonomai da makoma so. E na me hene osagefo ose ade ayo fede adwuma mbadu. Nyanka tachie. No ate afarisika dwa so no. Ono so ne ho hia me. Enti me kasa bia me boni din. Me ma ne din aduru akiri. Na wo hene. O kura mu hene. How many times and why video boni din? Me de me kasa bia me boni din because me pese oye relevant. Ewa Ghana. Me pese ni din aduru akiri. Me pese ni pa bia tese. Ahinkro president nia osom nini. Wo kura mu hene. How many times and wa boni din? Aya na tem didie no how amusi yam niema no. We beg. Too much. Too much. Mo hwa mo de mo support mo de. Otumfuo ntimi kwa Canada woko. Onko Poland woko. What is next? Eze wanu kurum waka wanu atumu akoye aposifo Canada posifo ne di nchen benkum ne nifa Canada posifo ne di nchen ye okurom de okurom hene te ho kanasem okurom authority ni ho ka ho asem okurom kwanye ka ho asem okuromfo omunya nso num ka ho asem okurom hospitals ni ho ka ho asem okurom sukuu dan asai ka ho asem. Ti asem we na brama no e kan ye in short ye nim sa include president de na sem no o kan ma abonofo sa ni nim so no gina onom de ma abonofo nya de ade a ene bono honom ne patem honom ne sem be kosu nyina de ohwe no de aba enti no eye nwan kakra se ase afedie wo sa chi ade no eno na mama ba ne nkofo bi se e kamia ye se o ya e kwahabra na otutu bi ama ne pa enti na mama ba nso so e ka e de kire no na mo abronfo bloggers ni bia mugugu Ghana no mo de mu chimi no se mo anja jimi na nke kama no atotom wo ho no ma mo behu ne mo nkwase ase ne mo ani sane wo mo so a mo nwa twe camera si mo ani ma e na abrechefo e na mo na mo di program ba e na abrechefo e na mo na mo di di ate na abrechefo mo jimi no mo kwase a ni chimi bi di ani sane no abrechefo he wo so obi wo abreche no o kana dwen a o kana dwe because ohia sika mfiri obi ahonom ohia sika mfiri ohini bi ahonom ohia so obi amema ni sika because abroche na abanya da woroma jama abanya da woroma tutu ni kuro ni ye ntu wo ma ubenya adwuma aje wonya adwuma anye kwa na otifie kuro aban ne hwewo nti womfa ho kire nkokan kwase asem womfa ho kire nkodi obi achi nti wodi obi achi na wo kan dokra wo kan dokore turodo kwase wo ye mkom because of ho kire nti no nda asem wo amwo ha na asemo amu ha because mo pese mo ka ha na mo ko ha no mo nya kakra mo ba ha mo nya kakra mo mfa mo jimi keka wanu tum wo honom fa wo jimi na keka wanu tum wo honom na mo ndi sa no ye be put stop into that nonsense say kwase bia atwete ne fruit ni ma na de na average for bloggers abo average for bloggers mo afa ne ye uri obi mra me jimi no bi fa no kwase asem on fa no kwase ya e na average for bo ni sane wo mo so no mo ni sane wo mo so no abo broche bloggers obi di ohini bi atima na maniska mo di ahemfo na chi because of some kasa on pebibia mo bedi de mo bedi ntina mo di o mo chi ntim be kasa bi mo mo hu sa ha ye da na mo tweka mu sa ye ba ne jira babi ye jina wo ye jina pinti jira babi ye jina obi ansesa na dwen obi ansesa na no kwase ya de wo pa di ntima sa kom do na ko bebibia di a na ko bia do waja jimi na de na ma hene se e na de obi ani asem kwase ya da be na ndo ma hene be ka so na obi wa asem da be wo ko po bibia di akọ ko po bibi di masa na fa jimi na wo kwase ya pa bi fa me jena na da ma hene se me ma wo so ne santini bia na obi oni Otumfuo ni asem aboa da be na je madu be ka so na obi wa asem wo de mo fa mu jimi mra mu jimi na wo mo so a nipa bra ya na mo be se akire nipa ya na mo be se akire mu ye mu kom no ne mo nkwase ase na mo abronfo na efu wo mu obi odi na Otumfuo achi Otumfuo ko obi odi na obetu anya daja be bia na akasa mana na oti Otumfuo obetu be kasa se oko prezi friends na aja badu nyese obekasa ati Otumfuo po hwan ni di Otumfuo achi obetima atira be jo so obekasa prezi na aja badu na nkasa obetima ben omokora bi ma mo kwase na mu chimi na ewo mo so no mo kasa ni page agro app iso wahu mo yem kom no mo kasa sa na bi wutuntu obi kasa wuni se nipa no so ne yem ye community o kasa ye no mo bi obi ama ya hwi o obi ama ya finti ye kan yasema ye kan ni print kwase ya wo na ko bi akwaji bi na wakwa na otu kwa akwaji ne waja abrochefo ma wenye o last kwase ya
yeah nti na say na match na ko home match esi akwakosi now ye hwe ekwan a enam so a abrantie no beka sansem no de ba abonten mama baka asem bi latter part of the video no na ocheche mu de a kire se ebeye den na asantini bi asante blogger bi etumi asori ati asante ana bibi koso ewa asante memu a na asante blogger bi si me kwakọ support na najima bedu ana se me kwakọ support abunofo bi ni mo ye efri se eniema abunofo eye ne nye enti na abrantie nso hu se de mo ye no emfa mpum to ne nkoso bi ama ochuma adwin na esi bibi so de ahinkro president kan nyina no eye no kore eye ba akope na nyi wono nko ukwa TikTok a lot of abunofo no ma omoka se de mo nam social media na mo ye no enye na najima bedu kra no omoka bi de kire no etu ne fo se enye mebo no ma omo ye no a aya na enye fi se yewra enye obi ahwe wo ho na asante fo so meka abunofo bi ahwohwe flag ay kofa ho asem ya no so TV dey mosoma ye bi wo honom t-shirt ayaye ya hye ye hi mosoma hye bi anametuma ye bi ayedai e de ahye enti se kotoko hene ye bibia na santi tumpon na de ade na se bloggers abunofo bloggers eno na wo mani di achi na obeka se nya e wo se mutie se ya beka montokwa bi ana obi beka asem bi anya de a ana wo so be retaliate we de obi anka hwenkyere mo ba mo pese mo ya na mo create scene bi na mo ma otan bi beda honom between Asante ne bono but sadie no enye asema woka nyina no enye no kura nsusu no woka na nyi wono nko na eka sa asem we ye ho abunfo bebrebe o mo pages so wo mo kasa di tia se sadie no a ekoso no enye focus wo de ho focus wo nkuro ne so ene na hia obi be count dia na ase ne metument ntena ana wo ba be kabidi a che nipa kro no but sa nipa no te ne ba bi obu ne man o meka wo na bibia mu peso rewura mu bibi obeye bia yi wo hini ade ne de enye wotu akotena baabi se obi amemu obi ahinko president onu obi ani tweka wa kumase ha ana Asante ha no obi kumala damudie so koka bibi fa mayen ana wo sa ate wa wo ka se obi ambo na adwuma bedu na se bia ba so yentia no na no obeka nsem papa ye beka efa ho se ye yentia no na nkofo bi kofa ne ho video bi a watina moto ma woti hwia ye beka ho asem condemn se sa de no nye ye de nya ba ye ka de ye ba ye ka ena Asante na wokasa Asante bibia blogger bi no obetani ne ho akoyi Asante ama aka de atia no Asante ye nya ye adwene se ye bayi ye nima na mo ye ni bi ena obia ni honom so hanom obetso prekopa ko sebi obeta social media so aye kan de ope Asante hanom ohini bia ni ho ye obeta social media so agofo obi asam abeto ne ho so obi dadwene be ye ne dadwene nananom Asante man nananom man hene no ma na se yera abemponfo adukrofo kwa omunni bre omunni time tema fa abonfo maka fa adma bedu abetena anom me be horo no omunni time omunye enti no say wonte se obi ka ho asema na se Asantefo no omunni bre de ma obi otenchen onu waye kuntan nyame ye de kase enti bibia ne wono mo a wobonfo ho Asante manye ye ni bre ye be ma ohini bia kwete so okoka bibi e de akire obi e be ma blogger bi anaso obi tie bia obam obeka mo ho asem bi anaso obeka bibi de atia Asante nananom ba ye bibia na o mahuna no nyina hu sede ewom yeso mo fiti ya na wa omuni futufo da bi nananom kodwasofo no omu yi omom wo hunu mu nyansa ni nimde e no no mo tinkonwa so nti kontra kwema donten twafo we ni nyina nananom omu wo adwene mu ehunu mu ni mu nyansa ni mafise mama ni amane omu rokra omobo na beti ekọ na chia kakra enti sa himfu bia o metan social media so no ma kansam wa de be fira no babia da bi Asante de yato ye boss na chechire ye man enti wa futufo ohini fiti prekopa metan sen kasa wa da bi ansa na bon Asante hini bi kasa no and Asante na no mu bi kasa no na wa kan bo hu asem ni nyina no kura su nyina some of the asem na tudwa enti hu so ohini bi wa Asante memu na o kasa watrase ehu asema wo ba beka de be fire kwakosi de akire de beba nyina na watrase ehunu o plane na nanum nyina do ma no atum bi
ehun sa asɛm a ɛba no ɛba ɛdi mentimi ho asɛm bɛba anaasɛ ɛdi nkabom na bɛba ɛnu nti na wonti sɛ santini bi anaasɛ sante mu anananom bi ahemfo bi ɛkasa gbagba wɔ social media so ɛnyɛ hɔ ne ebu man nyɛ hɔ ne edi adwuma etu ɔka asɛm bi kyerɛ mo fa nkɔ adwendwen mu wɔse da bɛn na abonfo mo wɔ UK Canada ne Qatar ne kura ahodoɔ so mato mo nsa de afrɛ na najma bedu anaasɛ abonfo ahemfo bi sɛ ɔmra hɔnom na mombo ɔmɛkasa mfa nkyerɛ mo a mo wɔ hɔnom how many na asantefo ne asantefo mo no wɔ Canada ne nkura kɛseɛ aman ahodoɔ so ehunu nyansa ehunu hia sɛ ɔmo ehia ɔmo wura wabra abrofo to ɔmo nsa ɛde afrɛ no wɔmo so esu friends sɛ ɔmɛkasa nkyerɛ wɔmo ɔmɛtu wɔmo fo ɔmo akonye ɔmo ho ɛna mo de ne beto data edi nsɛmhunu wɔ social media mo de ne beto data edi obi akyi ɔbɛyɛ bia na mo ka ho asɛm ɛna obi so da bi media ne de mema no soro na wanya bi aka enti ɔno ɔto ne bo ase a na ma organize the program ɔsɛ Asanteman UK Asanteman US ne ato yɛn sa free Europe ne ya hoahoa no na ɔbɛpagya yɛ wɔ kuro ne so amamanya manye na ɔbɛda na di ɛwɔ hɔnom na wo so de ande wonya ne saa wonya osika be di atem social media enti wo ka asem na de akyerɛ mo ɔkyerɛ wo nyansa bibi na ɔde tu motirim nti mu nyansa mu yi mani ato nkyɛn na nyansa ne ntimi wura madwene mo no mama bɛdi baabi ɛwɔ ɛyɛ wo sɛ wonim wiase mu nyansa nyinaa ɛyɛ wo sɛ abonfo nyinaa ona awa no ɛyɛ wo sɛ nkɔ na onim nyansa wɔ hɔnom bada wɔdo ɛde bɛba ɛwɔdo ɛde bɛba enti obi antan bono na mmom nkonwa bi ne nsase bi a wa bono hono mo a eye asante de ade wotwemu tan na obi aso tumi twimfa asante so na wotwemu tan se de ti bebeba so se mande ye kwa sampa case so na asem bie nwo so wo bono a ye be di na finisha da bro so atra so a asante be di ntwo da bida na sika dwante ase sɛdeɛ tie bia ɛbɛfa na na ɛhyɛ aseɛ nimpo no yɛsi yɛ ntu so sa ana yɛnte so atwea a nka yɛtuma condemn san nsɛmhunu na ɛkɔ so no koraa na so sɛdeɛ Ghana yɛba abɛduru no culture na yɛ diversity kakra ɛso da deɛ wiase nyinaa yɛda ne ho ayɛ no na wayɛ bi na nka ne tete bire ni ma ɔba bɛtena social media bɛtena baabi a park cancer hu na wapɛ ɔbɛtuma kɔbɔ ho asafo hen sɛ mi ɔhene bi okuro bi so abra wunsu anyɛ enne na saa nneɛma no nyinaa bɛkɔ so enne na saa nneɛma na bɛkɔ so into ya blog bi na ati kuro bi so wanya opportunity bi atu kwan a eno nkyerɛ wo sɛ na wo de wo ato no na wo keka nsɛm no nto wo yema obi bi ana sɛ obi nhyɛ wachi anka wobɛka so obi nhyɛ wachi anka wobɛka hyɛn panyimfo kuku dam ani ntira twetwe wuro nya pepia nkoma hyɛ wo mom nim mra mranimfo hyɛ wo mom nim abakɔsɛm historians ahodoɔ na hyɛ mom abunofo bi Shenkrobi obuno honom nyina kasa against the fact say the more you social media no or tan hu na mafo si mo men so no tan na nye timunyai enkro president unhu se odi atam da munsua no oni atem eno so nche se mene no eya adwene woni ma bi ho ni me bo ono ma se ono no feel se entwa yie na obeka ho asem de tia asante a se da me tia no ma me ka no se da me ka mini atem no sa no so ye ne de ono so de na adwene ba osusu se na wasenka ye se obi kwa na ye aka me bi a ono so abeka ne de se o pese asem nkan kasi kɔ eni ade no atene no to ono sa na no ye ne de na ono no ye nhye ne kutupa so o medi atem said the multi social media so media atem no e na atro na mo person no de ba bonten beka no ono ne platform onye na so de di atem onye na dwen so de be twantro na emom na fo ba bi no ne mebu ono mo a na e bia wo ka asante asem no ka chana de but on ti se odi atem enu bi na mo person wo ye no so onni atem ana yeso ye tia so no ye ngina no bia atem ohini bi o te kunwa tuntum so bia no ye ntumi nte ha nyina atem ba mo di akire no ene ya hyehye mukutupa ahyehyɛ asie saa sɛ ene mo no mo nye entina na dwuma bedun so bɛka ye camouflage wa hyɛ da ye camouflage na wa otenche no wa hyɛ okutupa sɛ wo mo mbɛka onu wonye baabi akwakote onye baabi afro plane akwakote ti unim sɛ no ano no wa wie
nti da bia ye ka se bre ye ninka so se de tie bia no ebre no ebe so na so so a se eso a na very soon so ebe so momre ebe so titiri ohini David nemre ebe so nemre so nam kwam fise bibia ni obone wo hoye nsuma bibia ni wonma no nipa guo no ntwa so aba de mote wa mo ye nyina no betwa so aba sabe na ase wan na ase efe ne ese social media mo benyum katua sadi tie bia no mo benyum katua ti yan kan bebre na baya ni nsem obeka ne no ho ahyi na ma ba han ma mebeka sa no obi a hye na funum obi a so ntumi hye na funum ena obi a nya obi a na ahenko president na ebo no kura ne woka de a kire mo ena mo party tumeko so yemu dede no onfa ne ho momo sa na mo hwehwe se nko beba abeka mo team ne ho but o meka mo ho tumonya musika na mtete aburo kira mo mbo mo bunu ho ban mo mbo mo bunu mpumtuo ho dede monya opportunity na nya platform na mo mfa nsele bono na ye de sele asante ye so ye rasoro sakura ne ngo huhu amwa ito ye die otu kwan ye ne de ne koja ne kwan na asantefo akohia ne honom de na kode wo okoro wo ba ya sakohia nsa de na bedu odwabuo mu paibo mu kwampa de ye bi beja yakobi obo wa kwa ye gina ne nchen monnya mo de ne saa mo hwahwa mo de no muntu mo de ne fo mo ma no mo ma ne nkasa enfampumtuo ho mama mama mu mpanifo mfrefre no kokọ amantata man so mama Ghana nyina recognize ne bi se wo hini nyansafo animdefo animunyamfo bi wo hanom na mum project no fi se ye hwahwa ye de mama ye de wo soro ti mo so munyam de ne saa obi hye obi nsi obi akwan obi bia ho obi a wo ho kwan nanom wo Ghana nyina ahemfo mantam du mi ni nyina mahina kese ni nyina no obi ansizi obi a na nyame na adi kan ya Asante ne kese da fitete konfo no chebreso tete kura eno onam so beyi ne man na ko beyi konfo no che no ofiri baabi ese omra Asante beye ne yie enti na minim de enti odi Asante ne bedue mu e ma Ghana fo vi so nim so Asante ama Ghana be pra nye yie. Without Asante, Ghana is empty. Me kanu kwana chemo ne Asante no ma Ghana eye empty. So se nema bebre wo hono mo a without Asante no enwiemu die wo Ghana ha. And apart from the abnofo ye do mo no mayi wo manim but minim say your tribes ahudo bi wono ma omo tan Asante. Na no historian ba kwa me di nkomo. O se odru yenye Ghana hanom airport. Oya Asante ni eyiwo gina nchen. Obo tribe for di an o ya ma access na okọ obo Asante na eyiwo di edo gina nchen na ebo search. Enso so omu nyina tukwa ko bie mu onkofo aman so a omkokodu na broni busan so fian a o so ya Asante ni no or proud ne ho proud Asante. Enso so ye niam mu hanom ne de Asante ho tan egu owo nipa adwenem ye koye ranim kwachia no so ne ya adwenemu ene omusu no omoban no wo se nipa we wota Asante. Enso so ba kene nto adwenem ye ni ena akwaba no so ye obi ahwe akwaba no enye obi ahwe nti de ye ne nhwe na ye nyai e wo social media no so anya sase kukuru na nyai a kika so enyai ne nyai kira omo di sia ye de be wo so fi so bi ansuro bi wo hanom yeso ye nhwema mo mfa ye wuranom enim nye fom ye nhwema mo mfa ye wuramo anim enye fom enti mu di sia ye de be pem kopim so mbejai de mo ye ni mu nsem hunu no ye nso so ye jai etimetia no ma mania be wanu a ye wura ko University a di na chima bibia ye kama na ye bo na baso no wo de ne te wono no ompa bibi ma ne nkonko ye fampum to ni munyam mrew obi de na wo di akire nti Asante man kwaso Yakopon sha Asante man na bibia nkoso nya kama nyame ya aduma adadwoada ye be ko de bi si bia so ye be bremo live update e wo ko to down midin dia tesem ne kwaku ahana mde musi makram